Nnwom mu dwom ti nan. Hwɛ, wo ho yɛ fɛ, m'adamfowaa! Hwɛ, wo ho yɛ fɛ, na w'aniwa yɛ aborɔnoma ani, w'anim ntentan mu. Wo nwi te sɛ mmirekyi kuw a wobutubutu Gilead bepɔ ho. Wo se te sɛ nnwankuw a wɔatwitwa wɔn nwi a wɔfiri adwareyɛ a wɔn nyinaa wo ntanta na deɛ wabu kyene nni wɔn mu. W'anofafa te sɛ koogyan nhoma, na w'anomu kasa yɛ de. W'asontorɔmu te sɛ atoaa aba fa, w'anim ntentan mu. Wo kɔn si so teateawa sɛ Dawid abantenten a akyɛm nketenkete apem sensɛn ho. Ne nyinaa yɛ nnɔmmarima akyɛm. Wo nufu mmienu te sɛ atweburuwa nta a wɔde di sukooko mu. Mɛkɔ kurobo bepɔ ne ohwamfufuo kokoɔ no so akosi sɛ onwunu bɛdwo wɔ na sunsum bɛyera. Wo ho nyinaa yɛ fɛ, m'adamfowaa, na ɛdɛm biara nni wo ho. Ayeforɔ, ɛne me mfiri Lebanon, ɛne me mfiri Lebanon nkɔ, na yɛmfiri Amana atifi, Senir ne Hermon atifi, agyata tenabea, Asebɔn mmepɔ so, nhwɛ fam. Woafa m'akoma, me nua ayeforɔ. Wode w'aniwa mu biako afa m'akoma, ne wo kɔn mu ntweaban biako. Sɛdeɛ wo dɔ si yɛ dɛ, me nua ayeforɔ! Sɛdeɛ wo dɔ si yɛ dɛ sene nsa, na wo sradehwam hwa sene nnuhwam nyinaa! W'ano sosɔ ɛwo mono, ayeforɔ, ɛwoɔ ne nufosuo wɔ wo tɛkyerɛma ase, na wo ntadeɛ mu hwa te sɛ Lebanon hwa. Me nua, M'ayeforɔ yɛ turo a wɔato ano pono mu, nsuo aniwa a wɔasi ano kwan ne asubura a wɔasɔ ano. Wo mman yɛ atoaa aba ne nnuaba a ɛwɔ boɔ turo, ahuahaa ne nnuannua hodoɔ, nnuannua ne mmetire, osiko ne pɛprɛ, ne ohwamfufuo nnua nyinaa, kurobo ne dupapo ne nnuhwam atitire nyinaa, nturo mu asubura. Mmasuo aniwa ne nsuwansuwa a ɛfiri Lebanon so sene. Atifi fam mframa, sɔre, na anafoɔ mframa nso, bra bɛbɔ me turo mu. Ma me nnuhwam nsosɔ. Ma me dɔfo mmra ne turo mu, na ɔnni mu nnuaba a ɛwɔ boɔ no.